to abusuafo ya mamu nyina Sompa 93.1 FM sunie nana no my braso awie ensem ayaboa no wo man intro no ne twaye so ne de bedam se wi aprem to brebre mu kasebo no ede ehwam uko Facebook eda ho sada na YouTube ubetimi so akenkan bi Sompa 93.1 FM Facebook so ubetimi akan bi na ensem ayedi akotini bi ene se sabre die adrafo anko wo mo bo wo mo wadagya aye demonstrate han edie na asi yebeko atifi atoye police panimpa ya wo hodom yenua ba bi ni bema bi ahu se video na babonte a na omo eri wo mo ho no ensam afirechiraba emra sebedwafo enso aba be kirem se sika wo mo de bo wo mo ho bra no first quarter de pe en wo mo sakan na yenua no bi yese ene obeye demonstration na demonstration na oye se obeye no police for so the crata ten apisa ensam ni bi so ade enti na manyemo a wo mo wihire kase boyi yede mu ncheche mu bebrem na yebekọ sechere south mansinim wasante mantamu ade sechere se omuda omuna ubohu se emonte so no uti sa kwapem sa de beche na obabia wompoma na funda ka so kwabana ne pa ensam wasi ho eche kurei na ya bebo de remu samfu from a ya maame Harriet Thompson ya wono ye ngresi anam sini di mu o my Ghana wone papa akufu dampare wo mo da retwe no ye bebu sem nsem na ye ko Kenya mamu nso a omotre se adehye maako be sensi a wonchi efri Zimbabwe manu no kwani a wofa so be wura mu e wo Kenya mamu ho no enye kwa papa enti sankabele o se bo mo makomachi wei ene de aboa no se prem tobre kasebo a edikanditie apesma kafo ne yemie no ohene ni amakranche sofma mi preme ne mene nana kwabena kase awiai woni pa ya de a wo se ayeye enti na ase bi ewo mu no ye de ma J-Bag driving school wo se enkanche se krofom nche hope ya oben Polos Hotel bosome ba akopɛ bohu driving hu bibia na ye kota no so apatrapa new site hono mo a agurade a che se de ma menu sidi ahaban ye adwuma sa yare no anokura hyedodo na efe kura keke abeheba clinic yare nyina last stop no na afi so do ani kire mu a kotwi ho sei Dr. Mensa wo honom wo sebra na afi so on sa yare ye do masse papa cloud internet, the fastest internet in the world omo boy awiai ama yagija demo ye den sam no ebremu ye first ye be na kakrani e na concerned drivers association for one mo bon training se de petrol boye den na ma wo adwuma ne ye si twetwe no ene ye wo no be ye kire na wo ma bon panifo abono a enya de a ko ba bia na ene ye chesa wo mo tratena se a na akanfo kadanda wo mu jeje mu na said ne na ko wo tie nwagu montre so na menkatachi o wo ma yi etadu agu abontre so aye ye kire na so ye si prosifo akwaje son e de ato demonstrate han so a enya amaso ye pawale so man a ye busa cheche me ko na me ne Pauli akotwetwe ho enkomo hello Pauli Hello, Pauli. Yeah, boy, ya home den say ye benya ye nua be ma Pauli. Na ene na twen komo e de afa demonstrate han ya. Wo mo ye se ne wo mo kwa. Ye de court injunction enso aba beto so no. Se wo mo bebu mra no so akọ ana wo de be hyeda foforo. Ye gusuada ye nya Pauli a ye ne no e betwetwe ho enkomo. Abusiana mayanto aso yeguso aye twan yenua be ma Pauli no na yanko yanim ewo ensamfo fromu emra abusiana de tie nyina ne se sof ma me kobra yenya Pauli ewo awmane so hello pa yes minuaba good afternoon pa yeah nua promote say erade adaro ma me ho ye ne yesi enya amaso ai abanko jinjensi atoso da ben na musaka injunction no exactly run at 7 to 8 o'clock anajo wa mu kire de enti a mo so amamonko I was say you see the cars e be demonstration masa minuaba ma me kire bibi kakra police for no order from above and all the adwuma ntina magana police enti kwani mu ye ni wa be hia ya so say driver for the cars be adwuma yes see cars do the demonstration na kire come na so say cars ne door
no you cars in be film I'm a moment by the cars and yet baby ever say upon most woman and me for can and call and the Machian first year they are park cars no Independence Square and the Paco Independence Square and any panels on petitions no mama beji masa ya can yam and this year if you must order from above so my cars in your demonstration to stop. And none at all, you know, we see a fida, you know, we see a memenida, and a Monday, and when you are not to class, and when we see I conclude, baby, ever funny at the identity, baby, ever quack now independence. And I just have no clock, no friend, I said. And so I be a band, Yamani, and Yabobo. Yaquaya, and that's Wamako, you caught junction from above. And Unti Enema, the Monoya Kasan, so Friday, Yene, police for Bessentia. Now, I said, Aquala also on my mamma now, on also Bentia, and Tana Soda, because a man on your now is a Petruno, Obijan, and Nephew, a copy. Friday, Petruno, Pana, Emma Moya, some mobile demonstration, or man call a police for Anquaje, a form to be a Pauli. Yo, Pauli. Yegusua say any enya Pauli because na kuku ajando no awe kono so I don't know. Sani dia besimu. Enti ye bia osaka sa ba bi foforo. Ye nya no a. Abusama yanto aso na ofensu yanko yanim ewo ensam foforo mu ana ye kɔ atifi atoye mantam no emu. Video no dia bibi nti nya de se betime ma onya bi ahwe ennyina ne se sawodo de kyerem ewo atifi atoye mantam no mu a yenua aba ma bi a agya wasi so abrante kra. And after so Baba will be a job or market car to Muhase and Omkura Dempany when you were Yabonti, Yan Canabebia, Minimsa be a tia be a hair. Ning night as a bra. Wamuko Sia no Muyadi or Barney Bema, a waffle radem or Muyano, and a Jamuan Casancasa Sebinsua. Will be soon at the camera because it babina a trow more than Jamun some the barb on you. A brand some the barb on Telebusia, a gigana for you, we are some for you and some. Now, would reach them our Tiffy out to your more. And Pennyphobit said, yes, I ban on the Beman and Connie Mofasua at the Jamun some barb on the Crony, a woman was papa. At this year, what as a dear word, dear, woman TB that one person bet Tibia Baquasamukura. And Untadibu, how we are be assassin, or what is on, or Musa and Guasia, a brass assassin at this year more. A young Mofa Bisu at the chain was so. Na when do mo ya ne se ya de sani pai ebegina bedwam pa ene ye mantam wo mo abaya yi edi ka kekere no kekere nan kabo mu ana fa so kekere ne nsa ade ahoma ebo no mu be ma no so ye ne sa abusua mo di achi na awie yi no esewani kura video no ne ye de to ho na wanya bi ahwe no na sade ye si brim wo mo wo edwanum wo no na ano odene pa na sa ye ntia no pa bra ma hiri odubu ache trase na ma wiase ne Ghana fo nyina ache no asami no ma hiri bu afu papa eto ahoma no am ye nsaka DCOP tan de bugri sawodu wani kyerem ewa tifi atoya woni ni police commander ya wo honom ene ye busa ne se papa asamo ya tene de no kurani ano ode pa no se ei wa ma hiri asamo so de no kurani o sadi ye ni siesia bere power tifi atoya mantam honom no enya sam ketu akura na meka ade afo afidi kase su se ade na ekoso no kura no na nda bugire na nkasa honom se no abusua enya sam ketu wa cheche nsemu pa wo de enten nsemu o kayansa. Information yesterday, I was in the office when I had a text message that something was going on at the one place. And I text the person to tell me exactly what was happening. And he said some people were about to be probably exposing their nude pictures in the public domain. So I quickly decided my in charge of operations, Superintendent Ali, to move to the one palace immediately. He got there with the men and could not find anybody. They had finished everything and gone. Nobody was found in the palace. I quickly invited the one secretary, but he was not there. We called him on the phone. He was not in the house. So he came to tell us that he together was one and they were not in the palace. But they all came and had it. However, they said the shot and tail of it. The shot and everything the summarized is to the fact that the one himself was not there and he was not aware of what was going on at the palace. But he is doing everything possible to get the elders who were around or who were present during that barbaric assist the assailants or the perpetrators. So I can show you by the close of today, by the grace of God, we are likely to get the success on
about the assailant. They were not in the party. That is exactly true. They were not. This is the first time. It has never happened before. Is it rampant with this sex video leakage? Well, that question is a relative question depending from one community to the other community. Because I can say that one of them have received a lot of complaints about this leakage of music, and we have even put about 2 people before the court. But however, to men that is people involved in those things, this is the first time it is happening. However, one now has got is the advocacy against the new pictures, and he has warned that nobody should do that. I am sure he's against that, and he has been cautioning, he has been telling people on the radio to stop that because it doesn't augur well for the development of the community. That is why we are saying that when we get the elders, we are sure that today the elders who were present will be brought forward, and they will come to tell us why and how that is happening. Meanwhile, when you meet in Komo, the attack na say, Yana Krano Edika Babontia Metrese, say and Namun Samni at the Adesan, and Niquase, Sabi Mani Pia Bonte Kra, and Niquaso Bia Suskurano Eyabi. Nampos was so diacrasa be over yes, I don't know. Not what you want. Now, who do some chrome one say a bromo koya na honoma him fi hose no crano. Na yana na mu ankasan kasa crano when you ho. Na him for crabby a can hono. Sadia no omuye esi ya na chi. Intebra ya na krati and nubu for crapa. And untian so kwa bia sono and ne a copim say adia besana de. Not 1 year yes ano. Yansa ultimate account way a DCOP Peter in the bugri. Would want them a war a TV atoya. One any police commander ya wo honum. To akasia bone so be na kakrani ena dawre twema na ho so mra sebedwa fie san se emra sebedwa fie tia me onmonyamfo abamba ben se ka preba kura tokro da muni wanu de abomra sebedwa fie no enho bra emene wakasa ho a enra kura ne na de tia boboba ni nyina da na atreche onu onmonyamfo se cheme nsabonsu wo mo de aboni e wo sa asem no ho na no nani pa se na nya na 25 million Ghana cedis ya de abramu na de ababiem ena wakeka ena bamba ben said debi na Ghana ban emra sebedwa fie no wode wo moka 84 million Ghana cedi 25 no abaye no emu bi no na fie mfiti ase akora kwata no sika na esenko de ma wo no no 54 million Ghana cedis na so 7 million pe ena no so wo saka na me pese me ni onmonyamfo Abdallah Banda Ben Abdallah Banda ya kane no ye mra sebedwani mede hyewo wo fenso anafo abato mpesua no eso na ne de asie na si sanse course ni nyina ya ntwensen ya no wo bekasa chinchimwa ne yegina ko no so na ye bomu a ene ye bomu a ye wura Abdallah Banda ne ye de nfoni no wato so ye bomu a bopununum si ye benya no wakyere yen emra sebedwa fie no wani wonu musika sem no wonu makwa homa sika no ho mra na nkaja wa kyerɛkyerɛ yemu na yenso agya yenso yate ase ne ehunu sɛ ne sika no ɛse yɛde kɔ brebe na ɛse yɛde kɔ sɛ sika ne bi ni hɔ a wo how ben yɛde bre wo mu nanso ewie de kɔ so ne nyina aye bibia hɔ abusuafo mu amaba Facebook kakrakra yɛbɛkenka de ama mu de mu nya botre yɛbɛkan ama mu Any mammy company Mumransa, Abusia, Yamayadumo, Besaba, never can carry and channel at the Mam Nadia Tegnan, say, Emerante Yawundi, Edisui, or Katachi, a free farmensa, Captain Gosbrain Smart, Benjamin Darko, and Nuachi Oliver Baka Vamawo, Omokabum, yes, one by demonstration. Now, demonstration of my migrant son Babayano, and then police at Jumacono, so at the Kata, Abba Abontene, Yamachetre, and Semwa. Now, in Milano, a idea, a hard team, Mamma Chimrana. Minko din komo kakra owura Samuel Agboche wono ayo bi a ohwese yentiatia obi fa ahodie so na wonim de e wo saade no pa obane Samuel Sompa so ne eda asem wa ha o yo me so me da asem chia otiefu nyina bibia boko de papa ba cho me twi no enche da je papa on Tuesday tintino mefra why no problem wadawroma yemie ya nke betima ya ne brofo bat ye nuanom mu tie nte bi wo ho a na brofo kasa na bibi agese sa kyerɛkyerɛ nyina yɛ brent wadawroma yɛmfa mfrafra kakra wadawroma yo me da ase meni mu di ne ma yɛ ne yɛ Agboche Bachon Agboche ai wo ya nwani ana Bachon ai alakala fo a mefo hanefo a mafo lo towi yɛ tie nyina ne sɛ yɛ nua yi a ɛgya yɛhunu sɛ ɔmo video na ba bonten a ɛgya ɔmo wuru adam yɛ de said we are boying to me can be breno. Minim when you be here, and you be at Wadi. I'm but you me video no kaka. Now one casanca papa, where you know, and name to say, where ye? Oh, Minia, and yet, and Ghana.
I mean, I don't know. Me make campo. One say human right no ya ka. Who can say na say actually who say subaina wo dead was our community no. No be say upon these talks and yeah no. Umfa so be na wom. But you wutie. Hello. But me tell pa Mr. Samuel. Aha. Don't say chichi na yeah no. Our community as a human rights person, yakasa sa ifa nipa found the rule of law anyway no. Let's say almost kind of behavior in the community. You ask yourself where have we gone wrong? Don't say the constitution has guaranteed the freedom of every human right. Saying if you are a suspect, we are suspect. Suspect, you know, you're the map police for. Wow. The constitution has not given any citizen the opportunity to say, wow, wait me, sorry, with your powers, no. Now you meted out a punishment to somebody who perceives say why you're born. That be a wow. Now the youth were doing well. Chief Palace one, they have confidence in the chief. Yana Hona. One nana mudi omukoye no. They've done well by doing that. But mukoye na say ohini what do you have to do? I say either I was trying na ohini na ba na say mudi ne pakro ne beko police station. After the mo sorry anamu bu omusa no. It is a no. We know it can only happen in where there are no human rights educations and then say civilization. You best say BCBO. Papa yenim se Ghana ha se ye wono wo hwe ekwane nipa bi fa so de mobile phone edi dwuma no a sede niema sitie no enim se ye hwese ye ntie ti obi fa ahodie so de e na menka sa ade omo ye no so no eye si ana se but wo hwe ekwan bi nso obi fa so de mobile phone di dwuma no a eno so no wo ka na sen wo hwe sa akwan no so a and also the use of mobile phone no, it comes with advantages and disadvantages. Ye binum be bre no ye nim se na ye use the phone. That is why we are abusing the phone. Wow. But then is there any law in Ghana which say phone look at phone and use it this way? There's no law. Any individual has the right to use the phone to do whatever he or she thinks is right or wrong. And if the person goes wrong in terms of what the constitution says, now you report this police for no. In this particular case, no one ever complain. Obana ever complain and say, "Beman ever complain." Say video na link. Why ever complain? No. Wow. And that is where they've got it very wrong. And yes, I didn't social media. What kind of world are we going to have? Meaning, I wouldn't say we call social network. A lot of unseen things are there. Oh, no crepa. And I mean, me paucho. Be videos where if you don't click it, you will not see it, me boy. But Papa, the ama adenaji Ghana for you na ansam ne say. Obi tami ekọ site bi na wa download pono na egu no phone so na wo hwe otimi hwa no ye niema but ye betimi aka ne say de human right eno so fa ba bi no ya na asa ya ha dwe kakra obi asa me wo me right sa human right sem no ye betimi dia toto amamre ho ama ekwa bedantam am ye hu ba bi e gina na what's a human right? No, the intention of human rights is to create a society where everybody is respected. One where people don't take the law into their own hands, where there's order, there's tranquility, and there is peace. Which I say, anti for the same America, you know, obinam abontin na se onam naked. Ye anything. Obinam abontin na se onam naked. What do we do as a Ghanaian? Yemra no kyerɛ sɛ eni kwa sɛ obɔ ho adagya ɛwɔ amonte so mbra no tia saa nti automatically watomra. Aha.
Yemfani say what to mra. Nti saa nipa kro na yedi ma police for no. But traditionally no, onim say obi nam naked a. Aya yedi ntuma kita nipa no enye saa na ye no. So nipa no kra ye oba na se be ma se yenua ma no bi hunu a otimi ka se ade a yedi sie na wo da na di se no de en ntuma kra otimi yi ade kekere no ho mema no bi kra ntumi ye saa. Enye saa na ye no. So what we have done over the year is to live our culture, and we have followed what somebody is doing in their country. Oda the jakra and fa oh, but I say and see, but people like you said, people will go there and download. No more download we are. You can want to meet Obi share video. Sex video and I say blue video in his office and I say need them and I say in the phone to no obey the action pakrono. Emradi anyi ho sa. Enti we no Mr. Samuel. Enti punishment ben pa na se kobase bia video no approach for say de ye papa DCOP in the bugri e kan de kire ye no say ennen kwa wie no match sa ankofo no. Wo hwe de akoso no punishment ben pa na ebetimi dia ma wo di sa adwuma enim se nipa no kura no se mfa se wo boro wo na wo free mu a enka emfa wo ne punishment ado ma wo free mu awie na ye kwa ya nimu no ne ye hwesa saa de we ebi nse befi se we kura omo nye nkoda nso saa o se bi omo ke se bi omo ye nkoda ketekete ana se bi ayi o Enti one say the difficulty with the police is say why no ye complain say video na link it. One year complain. Bema and I say Bema. Obi anye complain. And you coach you almost say video now like adults have taken videos of themselves almost sex. It's a private thing. And then what is the intention of the leakage of the video? Why was the leakage done? And when the police can trace to see if there's any criminal intent in the linkage of the video. And that is it. And who has made a report say Obia linking video to damage my reputation or for bribing or for manipulation and so on? One years I complain. Obia complain. On what basis is the police going to prosecute them? We know what you. Oh, Mr. Samuel. And so why? On what basis is police going to say many video? Ubi ye video on the fee and I say need them police back coaching. And Rabbi never Ghana has says they want to mean yeah sa video no. It is Samuel. Saturday we could know them fans say ye and Saturday we in term Musa Mr. Samuel. And never baby a Ghana dunia ni bia dui. Some fans say be I no back with them cranny yes Saturday we Saturday we in term. Oh, a chumu ebia na chuma o. Obi dey afraid of do odo. Unu say twam ana me say twum ma o because say we ba besia pa papa ba besia pa na memma kantinka ba miensa video ni ye dey to ho ye hwe bi no say do mu si bu oba na ahomete kora o papa e wo mu say ade na ba ye nya de ba say do mu si bu no on e ba sa na hadwen. It is barbaric. And yet in this modern Ghana ye di mrandi ye jumani de menua and twe yi kra nye we na friend instant injustice wow and mob justice they could have been killed wow and ti san po no mu yes and no so police for chi o mu nyina to serve an example no yen try o mu nyina ka se enen koduru anwumre de no ma chi o mu nti wo de yen hwe na yen hwe de approach for so be ma yen Aye, and no crepa. Yeah, that's papa. Ora Samuel Agboche wono na yene no edin komo no we human right expert. Say yentie ti obi fa ahodie so ne ade no e na tese ne no din komo e na wie. Ya kwa ho mane so na me onu nyamfo Ben Abdallah. Banda akane mrashebedwani offenso anafo abaton pensions. Hello honorable. Yes. Me pacho ma he. Yeah, nua. Honorable me pacho awie me pesa wo kire yade kakra emrashebedwa fie wonu makon masika e ho mrapa enesen. Yo ma menche tiefo nyina na awie yi na ma menche amonsoso. Akon masika de se ni nyina ya na ifrikiti ba akom ne ya na ba. Me kasi kiti ba akom a free finance ne ya na ba na wo mache. Na
mmerahyɛbadwafoɔ so no yɛn nso yɛwɔ account wɔ hɔ a sika no bɛtom na dwumadi a ɛwɔ sɛ mmerahyɛbadwafoɔ ɛdidie no na ɔmo atumi ɛde adi nti asɛn when na releases bɛba a sika bɛba no na mmerahyɛbadwafoɔ nso so no ɛnya nyinaso na ɛnya ahoɔden na adwuma ɛsɛ fata sɛ ɔmo yɛ no matumi ayɛ saa na mimi ne mu no yo honorable enti ebredudu a mmerahyɛbadwafie no sika emma no ɛdeɛ na de nsunsuanso bɛn na de brɛ mo adwumayɛ no deɛ mɛka ne sɛ mekɔ mmerahyɛbadwam na menka leadership ho meka sɛ na menka leadership ho a parliamentary service board ɛyɛ wɔ mu a ɔmo no ɛwɔ soɔ ɛna yɛsa wɔ majority leadership ɛna yɛsa ɛwɔ minority leadership enti yɛn mɔmu deɛ na menim ne sɛ sɛ sika krampo mmaa leadership wɔ kwan ɔmo fa so ma mmerahyɛbadwa n'adwuma no etimi ɛkɔ so na megyiri sɛ this time around no saa na ɛteɛ na deɛ ɛbɛyɛ me nwanwa ne sɛ ebia sika mmaa na obi gyina radio so sɛ wɔyɛ majority ni anaasɛ wɔyɛ minority ni na ɔdi ho abobo anaasɛ ɔka ho asam because menyini sɛ wɔyɛ ne first time a ebia mmerahyɛbadwafoɔ ɔmahyɛ adwuma sɛ sika ɛnyɛ ne mmaayɛ free mra me call mmerahyɛbadwam ɛtɛsi ebi wɔ a yɛbɛhwɛ first quarter second quarter na first quarter deɛ krampo no ɛno no mmaayɛ na second quarter so deɛ mmaayɛ second quarter no bɛduru na sɛ ne yɛtua first quarter deɛ nti ɛtɛsi but yɛ na nwanwa sɛ obi bɛkɔ radio so na ɔkɔka sɛ yɛhyɛ adwuma asi sika mmaayɛ nti asɛ ntimi mma yɛ adwuma no nkɔ so sɛ mpo saa na tie a ɛna mekae no mpanyimfoɔ wɔ mmerahyɛbadwam a ɔmo betumi ahyia na ɔmo atoato adwene no metu ho anamo na ɔmo hu ɛkwan ɔmo bɛfa so a yie betumi atɔ yi yo honorable me pacho sika no yɛde mamo a mmerahyɛbadwa fie no adwuma bɛn pɔten na yɛ a ɔmo didi wɔ fie hɔ adwuma de sɛ bebrebe kwa adwuma a mmerahyɛbadwafoɔ yɛ sɛ dɔso yɛwɔ mmerahyɛbadwafoɔ ankasa wɔ mmerahyɛbadwam hɔ ɛyɛ MPs no ɛna yɛsan ɛwɔ adwumayɛfoɔ nso so ɛwɔ mmerahyɛbadwam hɔ mmerahyɛbadwa adwuma no ɛdɛdedaa nyinaa no committee meetings timi kɔ so ɛdɛdedaa nyinaa no yɛ printing nkrataa ɛdɛdedaa nyinaa no sɛ dwumadie bi ɛkɔ so mmerahyɛbadwam a ni nyinaa no ɛyɛ sika no abi ɛna yɛyi ɛde yɛ sɛ adwuma no also mmerahyɛbadwa as an institution no ɛyɛ one of the three arms of government to a large extent no ɛyɛ independent nti ɛnyɛ time biara na asɛ yɛhia sika na ɛwɔ sɛ yɛkɔ Ministry for Finance wɔ yɛ sika no yɛ budgete ɔmo budgete wi a na finance release sika ɔmo sɛ bi a first quarter sika sɛ na mo behia na mo de adi mo dwuma yie ni nyinaa no te sɛnea agencies a budget no saa na mmerahyɛbadwafoɔ hɔ nom so no ɔmo budgete ne ɛho sɛ bi a for 2022 sika sɛ na mmerahyɛbadwafoɔ no yɛ de behia nti asɛn when a sika ɛbɛba kiti no mu no na ne ɛwɔ sɛ mmerahyɛbadwafoɔ nso so nsaka no ɔmo nsa atumi aka so obu sam sɛ dwumadi no ɔmo di a ɔmo di dwumadie bebrebe even the mere printing of votes and proceedings in krampo no yɛ adwuma kɛseɛ paa honorable yɛhwɛ papa abambabin obi bɛka sɛ sɛdeɛ ɔstarte yɛ a wɔyɛ n'adwuma yi no ɛne gyinaeɛ bi a wasie no ɛno nti na akɔfa saa twitwiritwiri aba anaa ɛno no deɛ mentimi nkyerɛ ɛna menim nea sɛbi ɛwɔ n'adwene mu nti a ɛma no ba bɛka nea wɔkan ɛna meka yi ɛmra me mekɔ mmerahyɛbadwam hɔ nom no na speaker na otia konya mu ɛyɛ ɔbaa speaker ya odi 4 years ya Maame Bamford eno free so na saa problem no ebi wɔ hɔ enye we ni first time a ye free hɔ ɛna do agya hɔ nso so yɛ den ɛbaaye
That's our problem, no. If you ho, if free ho, and a Professor Aaron Michael Quay, and so by. That's our problem, no. And this time around, no, it's not different from other problems here. Main moment from 2008. No who say a persist or Messibe Jum Honoman. Yen challenge ya a baby I wo a physical somehow. Because he can't yano. Ya na is sasane or hawa Tinamu ya wo. Etinya dia 10 biana baisika ebeden ebeso yeso da. Enitino dia me kan say nia ebesi bia no e wo se ka no kokuom sebi eni kwa se ubegina bonten memum de madwene kyerem se wo ye speaker of parliament and wonye ni pekuma se bibi krampo na wo ho a e wo se on leadership in parliament etenase na wo ka ho asem na sebi omutu ho anamon ko ye ni bebi azikani free ba bebi azikani free ba nzo so no or ye ni mu bia oda eno nso wa no adin na yentimi mfro ni akro na ye ni omu ntena se sample netia se sample netia na mu nyina mu ntena se na mu ka ho asem inse se odi sa asemi beba beto abontin na sebi obia de ka ho asem menyini se sana e wo se nka beba no honorable masemo etwato enra wo ya yewura bambabin why seminar bi efa Supreme Court ho ana edom dodo no ano na dodo no aibo enyoso na woni safo no ya adwen. In fact enra ade na oye ende no kwasebini mantimi anhwe na mantimi so ankenkan die si wo ho nti ebe medin se metimi aka ho asem sa anmri ise menya time kenkan ansa. Nyame hira pa se Sompa wanya ye ho bre na woni ache woni de ewie Onimonya for Ben Abdallah Banda akane offense north offense south emrashe bedwani ene yetene nka no na ekoba se Captain Smart sanso na Benjamin Danko ena feso katache free farmers ene Oliver Bam Kamavo na omo yese omo be demonstration eno ena nsem omo de koma police ne se omo pese demonstration omo be no saa niema no esi ewo demonstration no edema wo no police so tie nsam no ano omo chase da bi saa de na mo pesa mo ye no enya de se beboa na demonstration bo sum ye warin da etoso enan ena omo ye se omo ye saa demonstration no na police adwumakuo no krata ya wode aba bonte a ya Chief Inspector Bright Kwabena Danso wona mansa di nkita hodema police adwumakuo no trakese won kramantamu ede aba ene se ensampo maako enum ya yenua Captain Smart katache free farmensa enu achi Benjamin Donko eni Oliver Baka Vamawo edi baye no nokurani so mka so metwe amomo saa enya de se beye ye kura efri se na saa enkofo epese senka oman no ye wo bambofo no omo de omo se da bi oman bambofo no omo mpe wo mo ne mo pe ankrankra de no ye de dikan etasumye no omo pese saa ankrankra bambofo no mbeba no so no mukura atuo ene akode ahodo a ometimi de ba omo ho ban eno ye de toso miensa na de toso nan so e kire se GBC anim hodom no some person ye demonstration no na omo de kɔ hɔ eno achi na omo de akɔ police atra kasiem eno so ye de toso na de di hɔ kura na omo de ba ya police soliti a omo demonstration no kire se no kura ni so omo yes a enya de se be boa kura na sa ekwe kire se omo wie ni sa kura no one person omo ne amansa ni wiase nyina edi nkomo efa GTV so eno so police kire se da bi enya de se be boa na eno na police nso anwene nsam bi di aba na police nsam omo de aba no de dikan etere se omate no mahunu nsam a sa nipa yi edi aba na omo ka no plane nyese bia plane fa se police adwumakuo no wo ho se obi biare ya wo namra kwa so opese wo ye bibi se demonstration ni ade no se namra kwa so nko ade a won behwe na afen so omatimi abon ho ban se de bia de opese wo ye no entia oman no emra na de toso mienu nso omo de ban no mo kire se obi pese wo ye bibi a constitution no akyerɛkyerɛ mu ohwɛ article 49 no a ɛwɔ hɔ ya akyerɛkyerɛ mu pefe kwane a obi fa so pese wo ye demonstration wasa wo fa so ya wankasa wontimi mfa mbara no ene wo nyansa enhya wo nsam na wonya saa de no nti police adwumakuo no eka no plane yesa bia plane fa se bosum ye wura mu yi da etoso nan saa demonstration on pese wo ye no enya de se ebeba so yanto akasieba no eso na asemu a yebusa ne se adre no ba bia anyemwa na wo wihire
ɛne ɛdodoɔ no a ɛma anyem a ɛyɛ nsɛm bebree wɔba bi bɛwe hyira ne wɔbɛwo no na ne ba no furuban te sɛ de yɛabɔ no paada na ofiri ne maame yɛm aba hyira yi tetare akɔdaa yi ho obi wanwe bi a wɔntumi ne di ebi mu koraa obi atakwa medan yɛtumi kɔ waawa bi ne yɛwe nom ne ade a bɔɔde ho nyina da obi tumi wi bi sɛ sɛdeɛ apɔnkyene we a yɛgeageaw no ɛyɛ na kɔ no na ɛnwanwa paa ɛno na nam soɔ ma ɛnɛ afie gye wakɔde apie mɔntere so na wɔne dɔm ɛkɔde nkɔmmɔ ntitiri ne ɛmaa sɛ deɛ nti ɛna ɛmaa yɛ a yɛtaa ɛwe hyire no obi wɔ di hyire yɛ akɔnɔ so obi wɔ so so a ɔnyem no wadi na me hyire no metu maa no fo ɛnyɛ ɔmo di hyire no a ɛmɔ mo problem bebree wotwa brɛ mogya tu ne wafu so ayɛ kɛse nti ɔmo gya adie ɛnkyɛ maa ne di hyire no sɛ wo asa ɔnyem a ne bɔn ne dɔkɛ sɛ ɛsɛ ɔdi hyire ebi kɔ atimi kɔ di ne ti kɔkɔɔ sɛ ne ko ɛdɔ kɛkɛ emu mɛ no ɛnyɛ owu a na taretare wo ba ho ɛde na sɛ polisi hyire ne deɛ ɛnyɛ hwee ɛmma nipa biara na ayɛ te sɛ ɛyɛ nyinsɛn akɔnɔdeɛ ɛna yɛdi hyire no obi wɔ no a wɔso ɔnyem a ayɛ na ɛni nam nti otimi kɔsɔ no aboa no obedia kɔpem sɛ ɔno a kasa ne bo bɛsɔ ne yɛ ansa na wɔagya yi na meme mmɔ mu deɛ ne nhyia di da wɔ makwan mu ɔba odi hyire no atam na pemfo ba sɛ normal no ɔmo nyim nyinaa agye afa ɛm sɛ ne hwam ne ntira tire ma no di hyire no yɛsɛ biribiara ntira yɛ sure sɛ ne hwam no wosɛ bu a wɔm toto sɛ yɛ ɔmo temi de abɛ ayi no mɛfe epu nti sɛ wɔn twɛm wɔ pu na wɔn ahwɛ yɛ a wɔkɔ akɔtɔ bi adi wei yɛyɛ maame no mbio ɛna ɛkasa fa hyire ho no na me ne madam ɛfoa wo so ansa principal dietitian kɔmfa no kyaba yɛ asabea ɛbɛdi nkɔma busa no sɛ hyire yi ɛyɛ deɛn hello auntie hello good afternoon auntie mpakyɛw na wote sɛ Awurade adom me ho yɛ auntie deɛ ɛbusa no sɛ hyire a yɛdie woyɛ dietitian mo na monim nnuane a yɛma yɛ nipadua sɛ wɔbaa bi nyam na wɔdi a apɔmuden no ɛboa no wɔne akɔdaa no medase na yɛ mi tia Sompa etiefo nyinaa sɛ ɔpinfo edi hyire a ɛno wɔ borɔfo mu ne yɛfrɛ no pika no na kyerɛ sɛ biribi apɛkyima ɛwɔ ɔpinfo no ne mu na kyerɛ sɛ nnuane duro bi wɔ hɔ a ɛsɛ ne dodo a ɛsɛ ɔhia na abɔ akwalaa ne maame no ne dodo no aba fam titiriw iron nti obi a ne kɔndɔ hyire a wɔndi hyire a ne ho yira no ɛnyɛ ɔno ɛyɛ biribi a akɔ fam ɛwɔ ne mogya na ɔbaa bi a sɛ ɔnyem a ɔkɔ hospital yɛ ma ne supplement na adeɛ yɛkyerɛ ne sɛnea ɔbɛdidi yie no ɔbaa bi a nti ɔno a bɛka sɛ ne kɔndɔ sɛnea ɛkɔdi hyire nhyire no de nsɛm bebree ba ɔmo a modi hyire no yɛhu sɛ adeɛ no wo iron no so ate hyire no so bɛma wo iron no so ate mmɔɔ na kyerɛ sɛ mmogya dodoɔ a ɛsɛ ɛde nsasoɔ dodoɔ no akɔ akwalaa no na akwalaa no tumi nyini na wo maame no sɛ wo ho tawo no saa mmogya dodoɔ no ɛsɛ te apart from that ɛhu sɛ yɛnyɛm so sɛ yɛma yɛ dilemma anaa nsonsonduro na wodi hyire a ɛsɛ ama nsonsono no adɔɔso wɔ wo mu wọ́n wontumi nnum edrom because ɛbɛkɔ akɔfa nneɛma bebree ama akwalaa nsa wɔnom di wɔ ma abira a wɔnyam a na wodi adeɛ a ɛde nsonson bebree so ɛsɛn abɛka ho nti nsonson no so ɔmo bɛsesa nnuane duro kakra na wɔnya na ɛyɛ adwuma no ɔmo so ɛnom ne ɔmo aduane a ɔmo bɛ depende on nti ɔmo a ɔmo di hyire no ɛyɛ ha bebree mo a mo na sɛ yɛhu sɛ mpanyinfo bebree yare a mo yare sesi ano enye ɔmo nsɛm so ɔmo wɔ ɔmo maame yɛ mu no nneɛma bi a ɔmo maame yɛ a na wɔntumi ayɛ no ɛno na di nsunsuan sesi yɛfɛ genetic engineering ana teacher programming nti akwalaa no sɛ wɔ yɛ mu no wo maame no nnuane a wodi nneɛma a ndwom mpo a wotie na adeɛ nyinaa yɛhu sɛ afɛte akwalaa no onyi a ɔba akɔnte na onyi a nti hyire no ɛde nsunsuan sɛ mma akwalaa no ɛsiane sɛ
mmoja no so ate no mfa ni ntimi nkwana akwala ni ntimi nyiye nti obeba abonte na ni mu dododo asese onya no ewo fo eno kwa ya negative ma akwala na yuma no so wo de won kwana wo de to because we know that okay we be this na le obewo mmoja na start dada na wo be wo so ni say mmoja no ya shiribi no won papa na wo di esi ana no asamba we be timesi nke mesrawo obi anyema o tie sesi a wo konde sire ana wo ta bi sire no eye bibi na abasa no be hospital na yensha e ma wo ndo na eno ta nyane bro no ankafo na otiya bo akra na ta oyemo no ne wo obata na nkasa Auntie, na me pacha wo shire na nkasa de na wo mu. Clay ya bibie ni mu a ye beka say de ahode bi beba. I don't want to say sa ahia o wetin ya wo bibi afa na ndimra. Ye na ase no yenye bi ifam ahia na de bi fi ifam enti aka ye na bi wo ha ye dia na sai nyama asa na nyane go eno no kwa eduane ne mo ntienya fi eduane na so you this year if someone na clean now no and what the real I know and see you kuko no always na clear na yen so we could see the eye over the radio they say phone no ya to nti ọchọne kubibia nko bebia nwana de go ọchọ sana ọmu abwana ka se be wu banin ko nti wu nya di da ko wa na akọ awo mu na akọ dore na ya nyama bebe wo mu ba nka mmoja ne nya ne go no saa mu no analysis no omu ti di du ko wa ma omu ya living and I want to say, into a song was survived. Into you know, organs to be one. I guess when you see one, I'm in the giant, it becomes a winner. Into a idea, yes, serious, I want and you a people wood in a shower, a lot of Yamano. Into some size, then we wait to look at our people with the Diana and Watson. We won't tell. Oh, how and I know how you are so. Ante fwaya na wagina ye kakrama ye na me pacha wo so oba bi nyem a ede na obetimi aye ama wono ane ho a ebetumi asi ne kwan e wo sa ne me ya me kondro ine nkofa wo hawo emre wono ane akoda awoda ne yem no that's it say your share of info nkofa be be mo so me nyiminte me gale na say me double is that me di ama ni pani no na ye hu say enye agiane dodo na wudi no ene na ehia ye fa ni quality in faso dodo e we agiane ni nti obi betime agiane titi we bi eso faso e wo man no ne na ka le be e ba na ise ni momo e do so say obi a wa papa e fansan ba ko nti ye say so in yania e say social na yania go social e ma appeal for mo this when na micronutrients ya vitamins and minerals no especially na be can say so when na say we hospital once I go hospital there people be na say folic acid na obi tu me no mo de bia no no bua na mo da tonte e can say so we are people no mo da so tia akwala ni nya no bia so nya no onya in glass say kwano wo onya e say in moja no enoni loria e di bibia eya wudie no mo the other thing now people dey clear ya e dey boma won this side dey ne say I think we go say we dey menu macho mintimi bibi nti otimi fa baye nko a atosibia bia nka ho na akaka we saa enno sa atosibia kontomra na yago na wudi no na we kwanya sa vitamins ne minerals na be bua wo konto enna ochire no na ya ka se a wo sha omo wo sikapa na dem so do na wu go sa mo bi chire o so so we ntimi and di ye mpa
obetumi akɔta a supplement saa pregnant care na adeɛ na yɛde ma ɔmo no obetumi atɔ bi ɔnom no saa nneɛma no ne kɔn no nti wohwɛ paa sɛ amane sɛsini mu ɛnyɛ dodo na ɔmo a wɔwɔ mfika ɔmo ndi hyire nti sɛ wohwɛ aduane die mu yie a woyɛ apempa na wosi ɔmedi a nɛfe di nɛfe ebi bɛka wodu yie na wɔfi aho sɛ ɛni sɛ na ama wafe wobɛtumi afɛ akɔ akɔfa die bi nti wɔato so die akɔntwa mmanya ya wɔn kwan a wɔnnom na ɛsɛ sɛ wosesa wɔ aduane mu obi wɔ ase o bɛbayi die bɛbɛyɛ sɛ meyɛ mu aduane no n'ani gye abesia ho nsa nti de bia na aduane a ɔde bia yɛ abesia ne abɛnkwan ante efu ayɛ ɔman Ghana mu a wi yɛ ayɛ nom yi yɛsɛ wonum wi a wobɛbɔ dam ɛno nti Ghana yɛ mmara kora anyi ntum sɛ yɛbɛbie so sɛ yɛntɔn wi wɔ abɔnten but ebi mu nso susu sɛ wotumi nom ɛma wo yadeɛ bi kɔ hyire yɛ a yɛrekɛn na mmaa ne di a ɛmfa mfasoɔ bi ammrɛ wɔ mo rada no ɛde wɔ haw ɛbrɛ wɔ mo ne wɔn ba wo susu sɛ ɛsɛ yɛma kwan ne yɛtɔn ɛyɛ nkyerɛkyerɛ te sɛ nnɛ sɛnea moabie kwan sɛ ɛbɛyɛ law anaa policy no deɛ yɛkeka kɔ ɛbɛba saa mmerɛ no bɛba nanso even wokɔ aborɔkyinne mu nneɛma bebree a saa pika yi ɔmo sa mo wɔ mo deɛ sɛ ɔmo abrande ne nneɛma bi wohu mpo sɛ yɛhyire nti sɛ woa as an individual de bia yɛkyɛn sɛ government anaa ɔman no bɛhyehyɛ biribi na mmea mehu sɛ adeɛ yi ɛmmoa me bɛyɛ ɛhyɛ meyɛ me na me ɔbaa pan a ɔbaa yɛ a menye me mmea nso ɛmmoa me daakye a mentwɛn na ɛno government po ka sɛ ɛyɛ a mmea mewɔ nimdeɛ mpo sɛ ɛnyɛ no mennom anaa memfa nsɛ me ho nsɛ medi nti ɛsɛ as individual sɛ yɛtake responsibility nti woyɛ oku a hwɛ sɛ wɔyɛ ɔndi saa adeɛ yi ɔbɛkɔ hospital yɛma ne supplement a saa appetite for saa nneɛma nyinaa ɛbɛbra ase ɔyi nka ne kɔn no ɛsiane sɛ nipadua no wayɛ settle ne ohia no wɔnya nti ɔmpɛ biribi a ɛte saa in fact ɛnɛ we are kɛseɛ ho asɛ ebi mo mpo apakwame dan ahia no a yɛde asi dan no ɛno na wobɛkɔ no a yɛyɛ in fact ebi mo koraa ma ɔmo di agyanan nyinaa mpo ɛsiane sɛ ɛyɛ ɔmo hwam ɛno na ɛmo ni gye ho ɛkeka no yɛwɔ different types nti sɛ ɛnɛ yɛkɛseɛ ho asɛm a sɛ woyɛ bɛrima a okunu a wo advice sɛ wɔ yerɛ na yɛmma sɛ ɛnyɛ no so yɛhu sɛ ɛmmoa yɛmma yɛduane yɛndane yɛduane mu ɛndɛ mɛdi koko ne koko ne paano ne atosodeɛ kakra akɔsia ka ho ɔkyena me de biribi foforɔ ahyɛ me anɔpɛ aduane anan ba aduane nso yɛ one way a wodidi deɛ ba ɛyɛ one way a mfasoɔ no wonnya no bebree nti saa adeɛ no bɛtumi aba efu anyame hyɛ na ayɛ a wɔde bobɔ nkɔlaa sɛ nkora no bɛyɛ kɛse na no so no kura bi wɔ yeah, but the point, and not to me, powder instead of powder, no more use it. I don't know. I must say a spiritual implication. But if you are saying the Yakalano, you will say, yeah, when I'm not so, I have to say, see, Toko, the Yahoo, a railway with you. It is, yes, I'm intending for Kalana says, you ọba abọnten so a ẹmua wei maame panin bi tiri ase wei yɛ nkɔla nyanya saa na yɛde yɛ mo nyɛ no na mo nyi ayɛ saa sɛhwɛ a nneɛma bebree asesa nti yɛntumi yɛ nneɛma asenka no yɛyɛ a anyɛ yɛhwɛ ntɛsi a deɛ woyɛ a ɛbɛyɛ wo hwɛ antefua yɛbɛda ase papaapa ɛwɔ adagye a wanya ɛde ama Sompa yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ madam efua owusu ansa principal dietitian Konfa noche abanya sabia wakyerɛ yadeɛ papa na yɛntwa yɛ ho mmra
Sesia Ghana Hadie, open internet papa pa. Eye smooth, eye fast. Bemo waye dia we bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And from when baby a share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demo any. Entertain ko na ni speed ni so die. Wuhu ni so da. Say jumem efie anabe bia wo here internet bia de. And no ane Cloud Ghana internet. Sa santa memu hankwa na wodia. Wuni how kra. Cloud Ghana nkwana Ghana ha o providing internet connectivity and twitchini munchu chensi. A dem say smooth. Dia wudi ebia a content term so dem out. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo. And found baby a Cloud Ghana a chow tuma. Say with dem any speed nedia as soon as so as subim Ghana had that. Simple when ya how bia you provided 24-hour support. Demau yamrantiano wo freya near drew hoda dada or how bia sani tibia ya son no the amount what to me cost the internet net dijumedia bia woody bia ope a chakwaya top high opposite Love FM yene kwama rural bank na what dine bakum frame Mr. Internet was 0202-699-110 and now 0244-601933 ube to me so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yama kwaba ye ko ensam foforo emu adesie ye wo agona bipua omo kire se nokuro ni e wo sakire south mansini mu na omo kire se ade a ekoso no omo ka so mote ase pa na omo boa anadwo a wada no wote kasa hoduo bi e wo ekronum afenso bo se mrantie no ne yesoso ndaka na manadwo eka wo be maburu na frase ye efirifiri mu na owura ba ko on de onya akokuduro ne nsem trofo kasa ne din ene owura Isaac Freeman wo kire nsem mu ndeka no mudi free yamasi ko mu ha do na do no mudi ne nam bipo roma e nam kum deka no mudi nam ha no tambia mani pagua na ewu e wo kroma na de to so mu no eni hospital kroma aguna hospital obabi e ko wo agese ye no operation ayade ni kwase ye no operation kura na ye no operation o kwa asamaya hospital ho ba ni nyina ye ni doctors papa bia ye dai e wo ho e be sra bai no se ommo ye no me doctor a on betimi aye adwuma e wo agona ne ya samai na fesu onsi hospital e sombo e ma se kire mai na ye bre o me hu omo na isa Ghana wontimi mfa mmara nhye ho nsam se metimi de mmara hye me nsam dia sankofo no ka se me bubu mu tuo kum omo ba na mzi ntimi mfa mmara nhye nsam no ko tutu a obi be yi wo pie ame ya chew ntina santima mu ntimi ni bone no ba yesire mu dia obetimi di bone wonu ehu na wonka ba santini wo ko tutuo no nipa no de wo ye ne ya wudi sem de wo ye ne ya nya blasem wo yonko santini be yi wo pie na enipa so enipa suro wo nipa mu na wi ase ne koro ye ba akopɛ sa de ne ye ne koro nko na wo ka men so be ku if say we bin ku wo nya mentimi nya dai nya men ku wo nipa ntimi nku what you say e din ko say some ku na mo ye na ye dai esi from near volunteers Jawai aye owura Isaac Freeman ye tenenka edi free bepoa no mo kire se no kure ni ha dwen pa na awia ye bade be ken ka dwen kire de mam ye sere wada se mo ye ka to teni ye pa ewia se nya ba bia na wo yare ye wo sa wo wani kire na mom no ba bia yade aduro ka yare na ye betu ase me ho na ya na hia me no ade ne hye no so se ye tu ase ebra emma biem akoda akọ abrante ekọ ababa wakọ na afen so abrante so kọ tano so apatra bakumase ha ya ehu asem na me ne wo kan se wo firi fence line so na oba na ka no de wo fa ebu akwa ne mpotemu a na se bi ode wo wura kuropon hono mu a obesi a wo se apatra pajanse hono mu obesi wo hono mu a Dr. Abeno no wa ben papa ya re bia hwehwemu bia ya wo pese wo ye wo nipadua no mu no wo boa wo se bia ntokrontoko na abada wakoma no ho enamu ya re bi hepatitis abusu akwo no nyina wo hweda afen so atu ase de mo sanso na cancer sei uduru ho ane se wo yi afiri ho na wanya asomdue eye bapua menua mesrew he se bia wo ye oba enema nkoyie wonsa buomu ne ade a ne nyina nso otu ase ede ma ta no so patrapa new site ho no mo a 0243 345 392
0243 345 392 open internet papa ye tia papa e cloud internet o office yo me se wa afuo mu kura na pese wo ye internet de ma wa eno ano no obeye de ma wo e cloud internet omo ne ya ni dance am fere free say internet somebody o jane na so papa the whole world obia nim cloud internet kumase no wo ya top high wa woni anuanu love fm in the din hwani mu 0244 601 933 na waje so Jeba driving school say what the bosome pe bem watchi kai na wo kire pa kwan so mra ni nyina traffic laws no be kire road signs ni nyina so be kire pa kwan a wankasa wo kaka no be bo ho ban no aba afoforo nyina so ho ban wonu wa botre pa eti se wo pesuku bi akwaje ntete na wankasa wa kuta wo hyan a yen kanfo je bank driving school emfa emau Dr. Mensa kochi wose enye duro ni eduro nyina wo kochi na nananom anamo edi kan ya na nitino etina kra Dr. Mensa na dia bibidro asaya de edini huni wo ye moja mu nhwehwem hu scan ya wo twabi physiotherapy home clinic wanu ko a no edi kan se wo yade na wo fi afre no no mfa bibidro emesaw ya de wo mamunu nyina da wato apete enkran kaswa kofodia takrade takwa sunyaye sehwidwina se dunkwa onofe enafei goso Dr. Mensa, oh, you are wonderful doctor. Usia yenken kama adwenkyena modi aba Facebook live no so yenkɔ na afenso yenhwa adwenkyena ya modi abeka ho we bibi hawanie na wo se kasoa America town ho na wodi aba na Ghana Commission for UNESCO minim dia pasa okire yenkuya nim chano doso dodo na we eye owo ahene akwase champo so ma yenyina ya ha etiefo na ahwefo nyina na ablikmanof abaton pesu so ho na ohwe yen bibia ye loud and clear pa ya chese adwuma na ye body abo Ghana no ano otene wo cha busuafo nyina yenkuya nim ene so say don kwa wo se life life pa yenko so ne adwuma ya elbo wo say 24/6 enterprise manse area kumase kwa ku skinny wo se wo hwe yen e wo santase apre adwuma no na ye bo no Father Ziggy wo se be po ase Sompa news there jatuato papa Father Ziggy bi yenkomla na babli kuma wo de aba na wo se baumia eba na NDC de nukroni ano odene yenkoya nimumra na amisco spelele kasoa and I'll say how kumsen twaso na we say black man is capable of managing his own affairs into UK High Commissioner no masa ye study ma ho pa hwe so be ye wadwuma wo baye emfo ano me frofra wan sembia mu ne amanyo sembia mu teacher Kujo Tepa anyina soso we say hafo ano constituency youth organizer na nukroni wo say IGP anu ya wode baye no eno ano no mo amu free nkonfo amanso aba no monimu lemu ne enso ne lemu pa yesra mo ada yenko ne bre no ko yenko yanim kakra wai na yehwe de ewo ho na same de na wode ama ye ne yehwe na afen so yehwe se de same de no so ete eba so fa me kobra me ko hena maba me nso me de na tia to mu ya no na yehwe kakra wa ha sei yehwe na yemfa ensom so ye MCR na yemfa entwaso emfa emamom we ensu free fellas upon bompenase o se Captain Smart o katachi free fa munyina o maga na mra no mroso enti mu hwe ni ye papa ono so ne dia wo de ba ya atanya me chenso se wo hwe set donko o se wono so ehwe Sompa news de e best pa ga na o se dem loud and clear kanya ase e na wono so obutu a sabre ono so ye de ehyi ebomu na edi Edward so de a wo de e ba ye ni o se Sompa de otie pa o se so fama me otie me pa no pa bia otie me anani age edi nya me hira papa se mo so mu di echi sa ebi dwoso na ye bre na sunti ye de be wo ho na anwumre na ye de aka ho e de ama wonum abusia okay na aha ene bre ebema ye kwan samfo penny asante ye bo Benedict wabo adwuma pa kuku wa Veronica ho fedua Jando akosia somwa Elizabeth Sodela wono so ebeboae afei eye nana ya abo ama Libia boga kosia je wa kode obai fro boabo no da kosia da na ya koka woni okunu so abomu awade kronkron kwa so MCR ka kire ahwo fedua enim PK ena Akiola ni ene Godfred ene abusia
abusuafo nyina efieje wa akode enso ka ho a wobo aye ma ye de prem tobre kase boyi ebremo wo hinini amakranche adazoa sof mami premeni mene nana kwabena kese na ye kwedi ye nua bema Rexford wose dwumayefo ya amwo Panacea Pharmacy utwamu puruse pa nkanka ne sister Dorothy oni adwumayefo ni nyina nyame nhyira mo papa na kwabena ya mo me discount Panacea wani etwadro we am wie me koto we wu my be hwu kwachi se pe tie ya mo me discount bi anse ya advert mamu Panacea please go Yaba Sompa 93.1